No makam omogro ewa ha na bepiem ewo Manhyia Seria mamre ni amane ese no yede asa ene twenefo se wote twene na wo hu agoka obesa omudie we no asafoma no na chante war songs ewa yenim aduane we adanse ene ekofo na sabre wo hu omo
Asante Mantemo Omanansi for Reverend Dr. Seth Coleman, Vice Chairman AME Zion Church. Reverend Richard Nimo, Secretary Christian Council, EP Church, Synod Moderator, Asante. Major Edmond Abia, Divisional Commander, Salvation Army, Malcolm. Major John Abia, the Salvation Army, Evita. Mine in Totroso. Yana a few cobi, Sir Wampim, ASANTEHEMA, OTUMFOUR, Eura, Nemame, and a Dafomwa, and a Jamu, and no, the extra Santa Mine, the extra Ghana mine, the extra we are singing, and say, Womina Meboa, na Yamwa Eura, na Nemame, Aquanque, and Yakama. Every Quasiadano, and the Apimuswa Bedru Sabre, Echna, and I the Abriwabeko efficacy. Yes, ASANTEHEMA, I am party be a Babu or Hene Nigumedia Woody Hufi. Moma Yina, Mran, Bibia, Achishan, or Ye Hubia, and Yadumakama. Nachna, Yapabriwa baby the no cocotua. Munyam Cassadia Brass ASANTEHEMA, and ye Urena, Damasi Bebre. Say Motieme, Nambayanisa, Ama ye Ayakrabe. We didn't know quite a man, but also my him. Yes,
sɛdeɛ yɛaberewa dadaa no na wɔte aseɛ no na kɔbi ampem afutu a na wɔde ma yɛn paa na wɔgye yɛ fɛ so ɛhoahoa yɛn ɛno nti yɛhwɛ no kwan so wɔbɛba na wɔn nso wɔbɛhwɛ yɛ saa wɔagyegye yɛ so sɛdeɛ yɛ nana no afutu a wɔde ma yɛn na wɔsan agyegye yɛ soɔ ɛno nti na asanteman atorɔsoman yɛnso yɛ ɛnɛ yɛbaa yɛ nɛ naane nɛ yɛnso yɛaba se yɛbɛboa yɛakata aberewa akyiri korakorakorakora yo ɔbaa ma mepɔkye wo sɛ yɛkasa di ɔbaa hema ho adanse kakra deɛ na ka wobɛka afa no wo sɛ yɛkasa di ne ho adanse kakra deɛ na wobɛka afa no ho aberewa ɔkɔ adanseɛ deɛ bɛtumi aka ne ho adi ne ho adanseɛ bebree ɛfiri sɛ yɛba a ɔhoahoa yɛn wɔtu yɛfo ɔma yɛfutu pa ma yɛ ho tɔ yɛ ɛfiri sɛ wɔgye amansan nti yɛ nana no deɛ yɛnya no so bie mu da ɛti wɔne nyame nkɔ asomdwe mu ɔnkɔtena abraham kokuru mama asɛm a mepɛ sɛ ne champion tv da ase wa yɛn nso yɛda wo mu ase yɛhu sɛ bibi ekuta ɛyɛ kuma ekuta wei mepa so betimi aka ho asɛm kakra kyerɛ yɛ poma ekuta me ayɛ dwatire a ɛnyina nkwam sɛ mpo wabɛdi adeɛ na ɔhene korɔ no watimi aboa sɛbe oman ama akonnwa na kɔ animu ɛberɛ a nyame bɛto no nsa afrɔ no biribiara ne wɔ sɛ nananom nkyinkaeɛ ɛwerɛ bɛfiw nti dwatire ɛwɔ nkwam a ɛnyera edwatire botire ɛwɔ nkwam a ɛnyera botire anti deɛ sisu no ɛyɛ botire yes ɛwɛ yɛda ase mɛso mɛda ase to kasa a wɔte ɔne ne dɔm da saa berɛ mu sɛ ɔba bɛse akɔtena ase no ɛma wa na ɛba Manhyia ntɔtrɔ so yɛ nana afie kobi sɛ wampem ɛyɛ ASANTEHEMAA OTUMFOUR yɛwura ne maame ɛna da fam a ɛna yɛgya mo ɛno deɛ yɛsrɛ asanteman deɛ yɛsrɛ Ghana man deɛ yɛsrɛ wiase nyinaa ne sɛ wɔn mu nyinaa mɛboa na yɛmmoa yɛwura na ne maame akɔ ankogye ɛnyɛ kama ɛfiri kwasiada no ɛde apem so a bɛduru saa bere ɛkyena ɛna yɛde aberewa bɛkɔ efikɛseɛ mu yɛsrɛ sɛ asanteman mu ha yɛmpa deɛ bi a bɛgu ɔhene ne dwumadi a wɔdi ehu fi moma yɛ nyinaa mmara ne bibi a yɛahyehyɛ no wɔ yɛ ehu bia ɛnyɛ adwuma kama na ɛkyena yɛpɛ aberewa baabi de ne kɔkɔto a ɛyɛ nimonyam kɛseɛ de abrɛ asanteman ɛne yɛwura nyinaa yɛda mo ase bebree sɛ motie me na mobɛyɛ ne saa ama yie ayɛ kra bɛhwɛ medin de nana kwa atema mponsa to so ma hema yɛhwɛ n'anim sɛdeɛ yɛaberewa dadaa no na wɔte aseɛ nana kɔbi ampem afutu a na wɔde ma yɛn paa na wɔgye yɛ fɛ so ɛhoahoa yɛn ɛno nti yɛhwɛ no kwan so wɔbɛba na wɔn nso wɔbɛhwɛ yɛ saa wɔagyegye yɛ so sɛdeɛ yɛ nana no afutu a wɔde ma yɛn na wɔsan agyegye yɛ soɔ ɛno nti na asanteman atorɔsoman yɛnso yɛ ɛnɛ yɛbaa yɛ nɛ naane nɛ yɛnso yɛaba se yɛbɛboa yɛakata aberewa akyiri korakorakorakora yo ɔbaa ma mepɔkye wo sɛ yɛkasa di ɔbaa hema ho adanse kakra deɛ na ka wobɛka afa no wo sɛ yɛkasa di ne ho adanse kakra deɛ na wobɛka afa no ho aberewa ɔkɔ adanseɛ deɛ bɛtumi aka ne ho adi ne ho adanseɛ bebree ɛfiri sɛ yɛba a ɔhoahoa yɛn wɔtu yɛfo ɔma yɛfutu pa ma yɛ ho tɔ yɛ ɛfiri sɛ wɔgye amansan nti yɛ nana no deɛ yɛnya no so bie mu da ɛti wɔne nyame nkɔ asomdwe mu ɔnkɔtena abraham kokuru
Mama sama me person. Champion TV dancing right. Yo, yes ya da womas. Yeah, you who say bibi ekuta aye kuma ekuta we. Me pa so betima kan ho asam kakra che. Yewura ne maame. Ene da fom a ene ye jam eno. De yesra santeman, de yesra Ghana man, de yesra wiase nyina ne se wo mu nyina meboa na yemwa yewura. Na ne maame akwa nkoje enye kama efiri kwasi ada no ene yapem so abeduru sabre echina ena ye de abre wa beko efikasie mu ye stress ASANTEHEMA ha ye mpade bia begu ohene ne dwumadi a wodi ehufi moma ye nyina mra ne bibia ya hyehye no wa ye ehu bia enye adwuma kama na echina ye pa abre wa ba bi de ne kokoto a ye ni monyam kese de abre ASANTEHEMA ene ye wura nyina da mase bebre se motie me na mbeye ne sa ama ye aye kra behwe Medende na na kwa ATUMFOUR pato so Manhyia ya hwe na nim sade ya bere wa dada no no ote ase na ko bi ampem afutu ya no ode mayen pa no oje efeso ehwo akwa yen enti ya hwe no kwa so obeba so obehwe sa wajeje ya so sade na no afutu ya ode mayen o san ajeje ya so enti na ASANTEHEMA atroso mai yasu ya ene ye ba ye ne na ne yasu ya basi ye beboa ya kata abrewa chiri kura yo oba ma be pacho se ya kasa di oba hema ho adanse kakra de na ka obeka afa o se ya kasa di ho adanse kakra de na obeka afa no ho abrewa oko adanse ya de betima aka ne ho edi ne ho adanse bebre every say ya ba ohwahwaye wotuafo o ma ya futu pa ma ya hotoye every say waji amansan nti ya na die ya nya no so biemu da eti woni nyame nko asomdwem onko tena Abraham kokuru mama sama me person Champion TV dancing right. yo yasu ya da womas. Yeah, you who say bibi ekuta aye kuma ekuta we. Me pa so betima kan ho asam kakra che. Ya poma ekuta me aye dwetira enyina nkwem. Se mpo abedi ade na ohene kro no watimi aboa sebe oman ama akonwa na ko animu. Ebra nyame beto no nsa afro no bibie ni wo se nananom nchinka ewre befiu. Nti dwetire wonkwem a enyira. Edwetire botire wonkwem a enyira. Botire anti die sisu no eye botire. Yes. Ewe ye dance. Mesme dance. Akonfo no makamfo amogro ewa ha ya bepiem ewo Manhyia sede amamre ni amanye ese no yede asa ene twinefo se wote twene na wo agoka obeso omudie we no asafoma no na chante war songs ewa yenim aduane we adanse ene ekofo na sabre wo omo
Yana mawaje na osopo